Kita onsabo suminde toso nkuno emfiem pimienu na aduonu nsia ene aye yawada ene aye Kumasi Traditional Council asetena akrobia Asante Kotokoyene yira na asitwa bebio ene nanom abrempon Asia na hwensemu a ekoso ewo Kumasi ne mpotamu na yira hwe asisi ama asumdwe aba sadi Opemsuo radio no Opemsuo TV da yira tenase ensemu wo ho akotokohene beka yama yahwefo ne yatiefo ehu nsemu a yira eba beka ho asem ne de to yatiefo anim ene nso ye mansia kotokofiem ensemu a ene yira eba besiesie na ma asumdwe aba ne Kumasi ne na Asantema ne Ghana memu no ene yira betenase de na ochimenu etwemu no yewura tenase se Asantema no ne Kumasi Traditional Council na ensemu ene da ho a yewura ebehwe asiesie no yema yetiefo mfom nko achi kakra na no juada ya ana krobia Asante Kotokohene yewura na asieto abebiwa Asantema yewura na mamre ne na mane a ontoto na se mfie be ahana ani ohye na Asantema one konfo kabo ma Asantema ejinaye fa mamre ne amane kwanso no ankasa na brewa na Asante hima Kotokohema yewura ebo odehye nana amabonsudin se ono na oba betinem se Asante hima atadwe yate dene ehun nsem nyina ote na doma nkoma nsem dwumadie so ayeka ho asem ene na yewura ani Kumasi Traditional Council Asia Kotokohene ti ane na atie ko Poland ko Canada obaye no ne Asantema Asia ye dwumadie okodi wo ho wode to manim ene na duru Kumasi Traditional Council so ene yewura ene omuso hia ne ahwe nsem wo ho na yewura asiesia ma asumdwe aba te no bepie mansia kotokofie mu nsem a ene wo ho a yewura behwe asiesia ma asumdwe aba yedi kan aye entotoye enkonyasem entotoye enkonyasem beto yewura krobia Asante Kotokohene anim yewura asiesie ema ne asumdwe aba ho ne afedi fo no mu de dibem ena ebre yewura krobia Asante Kotokohene afi yefiri a bo ho ankase enkonyasem enso eba beto yewura anim Kotokohene behwe na da ne da na botra odi siesie ma asumdwe ba no odi ato beebi eda afi de tosum yensa eyabusu panyin ata owusu ene adwumakase kese hene enso nsamba beto yewura anim ne ahwe ensemu a asi ewo ho ye toso nan eya abrade asona abusu panyin ene abrade ehema enso ensem eba beto krobia Asante Kotokohene anim se ye ntankese sense eye ahie ho eto ni nyina no eba yewura anim a yebehu asem kura asi ewo ho afi abusu panyin Kwame adusei ene oba panyin Abnecha ene opanyin Kofi Afrifa emena abusu apanyini ene wonso nsamba beto yewura anim na mena so nsemu a ekoso wo ho no yewura hwe na wasiesie ama asumdwe aba ho afi praso enkonyasem yewura ede praso enkonyasem nananom atenase aka asem ni nyina awie ene na committee report ye ba yewura anim na ye de sempa aba beto yewura anim se nsem wo yima nananom no efa praso enkonyasem no sei na akwa akosi eno nso ensem no de twato eye boaman maase boamamaase enso nsem eba beto yewura anim te no bepiem o manhia kotokofiem Kumasi Traditional Council nsem wo ho ene yewura behwe na wona nanom aka se de da wo ye no ama asumdwe aba ne nsem ne de ato eye yahwefo ani yatiefo anim no adoma nkomasem dwumadie from Fredu Agema Frijuada ekosi fiada anopa no nso kosi nondu enne de bekoso e manhia kotokofiem ba ne yesori a ye de ho nsem nyina beto atiefo ne ahwefo anim bese Nana Jabe ne Adam almost say na. We say we do come do how we been for. But we do. Right. We say
No, those who go. The room so far room so. Oh, that can't say more good than that. Now, some about your mobile head here. We, man of the buyer, so don't go on with the body. Yeah, mene aketwa ne dwabe aman hene oh sorry ne dwabe aman hene ene mabrewa ana dwabe ehima ene mpanimfo ne me mahemafo achia me mpanimfo nyina no ya hawie ya bode bi oha adwoda atwa mu awia be donko le fa ko no mienu ne hu no ene ne masem media ya be se osante he ape ode bi atudwa so meye enyina ya batai na emehwe mama ye sabe ni potentin enoma no etka kan ko bio no na nba ko no a ede ne tudwa no efe no ode hye amabonsu ene se ato ediem kana prof nie adama efie din de ode hye amabonsu oko school a ede ende ma no Margaret Srebo nti oto Srebo ba Margaret Srebo dia na nde gya me wa ha na dencha edi na kwsia no nya se edi nto bi na de to no keke eya awonto atoaso di nto ede se me na ede beto no Opemsuo the first the gabe from 1906 to 1933 o mapi o na ne manu ya bia nanum o bema mu le ba bema otoso 9 efe no Kwame Bona Anane Srebo o chebrasentem ekoye stock UTC stock ase kono to kono na obo ne brepi yen pampi frano kono Srebo emu ha na ohia ode hye adwocha tabe omo di agunko fa ama nyame ehira so ma bema ba ko Kofi Srebo edi kan bae na de toso mienu ambonsu na se amabonsu oto Srebo ba Srebo ne ba ene amabonsu sa de Margaret Srebo na se we dabe hinana imprenu ne imprensa so yinara nti etiye no dan de ase Ghana ebo blaster na ya shebo ayigo dabe nya ye Srebo kwa se otum fosa te wa hye enana no animonyam ama bi nso aka dabe man netinse ya ntimi nka se sabi edifa etrawa mama dom dia so ma fa wutu Srebo na me ba enso 1971 me bedi hen no me mama ka se ne ofa pa ena na oto Srebo dikan ana na oto Srebo dikan ne mamienu a sabi Ghana poni ani won justice David Srebo anu Supreme Court judge eye Morning Star ene Mr. Srebo amekan o mienu ka se ene oto Srebo din no yamba se yira nti akola abai nso be fa oto Srebo the second ana oto Srebo the second bracket say abadi sante ma
nti madaroma eti eno na jese ahote na ene gi abaye so na jese enana no oda sen ofa sen santeman ebebum sebe nkra ne bum ade entimi nya ha nka se dise bibia kwa bia sen da bi nti efiri adwadan de efira fita sa atadwe ate denne owa ate denne ti na moba ye ba ye fra fita ne tuntun fita no nti anapɛ ne sɔre na benya itu anso ofiri ko dia ba ya ono nso nyame nchade ko bia hema ote sese ya ne dwabe hema no ne se ba pa ne se bia sate hema yi nti yentime ono sese sebe o America de ho prese nko beba nso nya botre obeba na wabaye ade na akwa ba de akwa da fo ba ya oche ono biansa ni ono so ni papa nua ba ene sebe ohema nti one o se oje ohe ho a na akwaje no ho a nti ode ba ga besi ha nti se da yaka no etri duada no ya fita sa na se ena ya wo de ebia sebe ebeba na yede ensa beto ensa yem na yama enana no aba trance ama na trinkwa asa ama na rechemu se wabai emwa biara wo ye wediem adwem mu esunsum mu ye bibiara mu no e beboa no ama odboa 2% adanachi ama sade o santehen wachichi santeman akoduro apaja santeman akoduro no no so ede na abotoye mu abetwae na chi ama akwankan ama no aba trans madama ibroha be dumeni fa be don hwe ba ko ne fa atwam de ene na ko trans ya apa bibi kakra sebe nsuo kakra de be ye na ye ene nsa ni musa ne de kaka on pe bo mo de kakra nso ebo a ma sebe o mo ehwe nkotu su ni konso ne achame ne amodwafo nyina so omo hwe nso man na enso omo hu se sebe penimpo se dia asia bontia na ne hin de ofie nti ye baaye hu ya wie ya enti me so ha enka se ya behwe na no ekọ abra dore ye kakrakai ma yen ono nso sebe yemfa nsa kwa mato ne nsayem na sebe akwa so piska na ni raso nka se nti nyina ye ade a sebe yadwen ho se ese eba na ebe no so de ebe no so a ewurade na ye de ten onyan ne mai na we de obekse eba hent keke na wo hu se ade ma ba aso na ba ye no eye ni ji wo hu ya kra otu kra nti ade o se na be de na ya etiafo wadama mo ho ya ebia boko ye hu nkuta moni bia mo hu sie fita de a de se dwabe edwo ebia da no kwam boko adama na ba ya e manya no Eso ATN. Sham. Abroako e da no jada na nya me obas back on the place na. I don't want to was something. So that project will touch the call the question. I don't want to call the question. I don't go there. So now somebody then what I say. So about now the Colorado. ATN. Akonya dindi ya cha otosume no. So akonya dindi ofire di ana ya cha otosume no. ATN. Ele tuma nim na sorry aye nyina ya kwa akoma na kwa ba. Ti amane kwa so ore tuma dindi se na na fugo no ene se no ana ya cha otosume no. Ene so wa ono nya akoma na kwa ba ene ni chikwa.
ATL. When I know concerns here. ATL. Let's have it. I'm under council. Say about the 2 moon. I don't know how many in every and somebody records in the empty. And they said the snap, point to do me. Master for Mura Hasa. Am I in the middle of Hasa? I don't know. Get it to Solomon. This is in the middle of Hensia, Madoma. I said, it is so nebu. I say, punch do me. Nananum Mamania Council. Yati asema desa adia na ose jazifu be janam na omo ebetu sunsa omutu no kumasiman ena asanteman ni nyina se omo de ensa pentu edumienu a emufa no ebekọ kumase efa beko asanteman ene sika nso so no milo adusia a efa emufa ebebo kumase ni mufa so akwa asanteman sira amane kwa nso no ni no Ras da nyam kwa na mdansi yo ye nyina itam si continue kwa mrano to continue kwa bomo djuma madasi kan ye nyina na ase so wanya nyina asanteman nyina ma amia maye no no sare table ba fo mun betima transe jase fo no betima transe Ibra Chame Ibra aye ama santemai eni kumase nyina yesre na nanom nyina asori ya de Ibra se nanom ene sele chamfo se yate dende and fefa yewura wayama kumase nya santemai nyina no chamfo so gina kumase fo anem santemai amahene niya ogina nyina anem e de aseda kese ama yewura obi ansori na e obi ansori that's what you Lama
Tia kwasi le bi esi ya no. Continue akọ medical na do akwasi. Ya me ko Oseju won fefo mari ma se ya wo sie na enya nya waye okatati a wa fa mani atoto atwa wo wano no otetira pa watiri ma tiri ma tira akama so tira akama watiri kuma ma ko tomiri watiri fojo ni ntale watira ham Opemsuo wase tutu wase me yankwase o ana wase me yankwasa wo ne si aso metia mete no koso metene me ama so metira katache so o prefe ni mako awana to mpanyin ni mafraso koto krowi a woda ma sanko enya ma sanko ma yeni ni wase tuka frafra o bruku ni sa abu afa abufu a ya de na amfoche dan chamche pana na patututututu
Hello.